enum a MP a wote so sesie e wo Kintampo North e NDC amanyukuo no din mu no e na primaries no so wani abre se wom so e be prem na hyebedwa akonya no e de ama NDC amanyukuo e wo Bono East Mantamu Oba Kintampo North abato mpesua so a wi afia pema hankro ne aduokrum yenu ye nipa ba akokogina kwantenkro edi nkonimu a ewonom eye akonwa bia NDC amanyukuo no akonwa ensunsun ya neda NDC ni MPP amanyukuo no entem ewa afempinu ne aduonu abato no ensunsanso so eye ema empemdunso esenti efra afempinu dunsiye bade edura abato ya no emu aye dempa ewa amanyukuo yimienu entem mrahye bedwane a wote adwamu sesie Joseph Kwame Kuma asan de nkrata akoto obium so opese osi aka ema amanyukuo no okire mu se adwuma wahase no doso esenti omanfo pese wo wiedi a agese wosan eto abama ne biem se beye a empontudwuma wahase no obetimi awie Kintampo akonwa no sankamini abonde ekoye bioma nka akonanim bande yakara masi akotina so no akwachi enti se Kintampo ma pese akonwa ni nkwa anim a momo nsesame omonto ajakala so na akonwa ni nkwa nanim sa wo mpe jakala ni padia na wo mpe jakala ni padia na manche jakala muse makonja Kintampo makonja amode femme no ese me di no kwa anim na ni mo ko ni se mo be sa to ama me na matoa so na yedi akonyo na kwa anim sa mre na mbetumi aka se manya John Jinapo ewo Kintampo ora kofibafo eye businessman no so ekere se wahwe ehunu se mansini no ewo akwansra bia bebre afenso o edwa kese na nso ni nyina no omanfo enhyede ehunu enema pa ewo Kintampo ne senti oto abama no wodi nkunimu a obehwe se enema papa ewo mansini ni mu no obobo ne dawuro ama afoforo nso atesebe yi a edi mpuntuo ebeba mansini no emu Kintampo your market over Ketuma our market but Kintampo your market as you tell Ketuma your market February enti me aka say your resources because the market in your normal near water force near fuller for generating revenue me aka na kasa capability aka human resource enti me PSS auto abama fibafo yes obe lead Kintampo ye now I'm managing Kintampo little resources Kintampo make internal generating fund now what we should can division I'm at create jobs